Okay, abusia yenchia we na yensa ema wakwa ba sonko kwan so e wa hanomo ye chechia we fabulous remain supreme Ghana's Porcupine Warriors club of the century yes Kotoko team kese and Africa in the 20th century omoye the best and also the ontiasia no akwaye wars na also what name odie no and Dr. UN awards ebia hearts of folk and I say ebia team bina and also ega krefrebu etoja. Okay, on this particular episode they didn't kind amount dinner but I mean for we any dessert amount na efa power num enwumre ya hyehyehye and say Kotoko fans on grind enye izo yɛde nkyerɛmu ba special winning bonus for Asante Kotoko players and also waha yɛde hu nkɔmɔ special winning bonus but ɛno ayi bi da akyire ansa ntimi ba abɛkyerɛm ɛde ama Kotoko ayɛ recovery training ɛne Monday yɛbɔ ɛnra Sunday ɛne Monday Kotoko yɛayɛ recovery training mede hu nkyerɛmu ɛba abɛma what is the current situation of Kotoko goalkeeping Bra Kamara ekwe no say ne ho ne amasitie players in recovery no say no bia ho ye any ade Morofin Donzo on the other high in the field nti na asam ketewa bi kra ese ye ho ntoma ema wote say na ni abre ono so oboa ne ho di nti a oboa ne ho no me baba be on this particular episode now we enche on hyehyehye poke kraw na yɛde nyina no ato ani mu ntɛn. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, thank you. So I hit subscribe no. Na yan shas say na yan wishi ni a friend say abet amwa very well. And I'm say nyamidi aduma me no ka say I'm fly you know ba be say an hour and a half ago omo free Benghazi omo kokro be friend say Misrata honom and omo kwa akobo Libyan Cup semi-final omo akobo mo Al Akhada FC and a airbo Al Akhada X and a airbo edechna and diabet amwa eka El Ali Benghazi Tripoli squad and home into we be the first ever gamer or babebo edechna who sim you know a tough mind about twat night but I'm so a former player and we need to wish him well now young queen yes celebrate near say emre and como has player na enra or yeah near more sem ewo that is the Jumadi contemporary so game na bra na ye two no me pacho ene bibia ede din kama mpanyfo a charge no wo mo eguso wa pacho de but the law is the law so dem can video back on no enti sabepe na ebekwa no de etoja ewo mo now shifting focus to our standing week 7 fixture with Vision FC recovery akoso kama emunchemu me de ba be ma tienye emame Kotoko iron recovery kama ewie akire din ama players no obia ehoye now Benjamin Chum ene Aziz Haruna Dari womo training ye pa nam say Kamara ko Morocco no so akakudru Morocco honom ena ni Chrome Congo Guinea akakobɔ friendly game Morocco nti omo so akakudru na Aziz Haruna Dari ene Benjamin Chum ena supersonic work no eda omabama size no omo eba beyo na nkunimdie bo na aboa eda Wednesday ena game no eba so now Kotoko kodru nkran nyina no na ye Tema ne wa ya bisia ne de kwhye house for no Tema community 2 a ne abisia ena ye de kwhye house free kama krojen bibia efi ama ho a eno so enchiremu nene ye kwaye 1 hour eni ya yiwie be 1.5 hour ago ye kwaye 1 hour training community 2 a ben port ho baby yi ne ma no mu amunim Tema de mo community 2 a ben port no ye nsi fa ha sa na esitie na Vision FC nso omo de mo be Tema New Town omo nso mebo omo so de no maye na Kotoko
ya base o Tema ho na de be share house ho na esa base a ya de esa akɔhye Vision FC ɛda okuada na omo bibia kama pitamidu akwa pɛ any player ye betumi aka sɛ enye se we pra hwenye no na emom no wa bre nam sɛ rounds all coming confirm so come na ni so tete ne sa ɛsɛ ye de powder gu ne na so nti ne recovery ne de omo de powder gu ne na so din a na ɔgyina home nam sɛ ɔyɛ adwuma pa nti dede ɔyɛ ni mam ye ni ye okay sisi adem sɛ yeah nti ɔyɛ adwuma pa nti na ɛsɛ wɔn ɛyɛ na bibia kama nti na ɛsɛ wa break akra no na ɛmfa na dudu kitikiti bi nso nti recovery no wantumi anye bi a ɔtena hɔ hwɛ bi kama ɛno no nti nhyɛmu no ɛna yɛde tudwa ɛde ama no ɛkyena Tuesday Kotoko ɛbɛyɛ training anopa kama krojen Tuesday training ɛbɛkɔ so na Wednesday omo training anopa Tuesday kyena na Wednesday wɔn enye that is enumerate Tuesday no omo nye training bia one training kyena no papa ewia na omo mpene ma camera bia ma ho nsentwereni bia ma ho said de ne ekotete ho a enya bia na kyena de omo mpene ma nsentwereni bia ma because kyena ene tactical approach towards the vision game no ne ani omo nso adwene nti no Wednesday na game no eba so na omo wie Wednesday game no ne edi nkonim wie a ye be to to straight na Thursday ano papa yesim akopiem okumase na yakoya sueye yakoya kra papa bi na kan asem yakopiem okumase ewie a na Friday ya intensive training enam say Friday ne be training intensive no nyame bo amemenda ye be shake up Saturday ye be shake up enkoye gidigidi bia shake up ene ye be ye na Saturday we shake up na ahomeji abam ne ade kama na players na rest na Sunday ye de adwuma na kodi aduana enso Kumasi Baba Yara Sports Stadium nti we di achita for mo mienko ye division na soso nti mo nyame bo Sunday die mo mienko stadium yes remo mo mienko stadium e da kwasi ada enko bompe so say ya pese na enhye players new try na omuhu say ye wodom untena TikTok enye say kutu say bam entena wo dem mpa so nye say kutu say bam sa Asante akade no ba ko ne Kotoko boy boku Asante akade no ba ko ne Kotoko nti ntena Kumasi nye say kutu say bam they say mo kan bia e be charge mo so man kopo aka ti ani abre pa Kotoko ahye ha asama e division be so dia e say o stadium on Sunday na ye di adwuma no nso ko di aduana o stadium crown Sunday mo achita afọ ne koye ho ma ya nkwa ye one go penalty na makomo da ho na referee ne to sasa amia na nye no ano na aso nko park na on fasa one go no nko ka players ni goals no ma na nye tre no afi na ekosi buo so ana ye ne de players ne de na ama na sorry out fi no ani abre na kasa na abofu fa one go no de Tema na ye penalty na referee no I confused no age no ade na mo me nko ye na enyo nti manfa mo go na nko na players nso go na amade a mo blame obi a o nti achita for dakwasi ada ye division so wupiada dakwasi ada mo me nyina ye nko ye nyitwi ene trade na ye nko Baba Yara Sports Stadium enko ye adwuma Baba Yaya aye recovery ni kama na ode no jimu pa abibia akoso kama now ye nko winning bonus so e tie ni yi mame Kotoko ewo policy bi da o se league matches are bono any other matches you win 4 matches 1 2 3 4 and na brony friend say consecutive matches to aso sa 9 apart from so winning bo bi ma winning bonus no a to 5 some special bonus a policy da Kotoko na penkra kwasi awu a Ferroncino press na dia ba why de dada on say na pass e de MPA you papa na dwuma wo ye ni behind the scene no master enya de ketwa ti mo me support papa no enya ni munyam hyema na asay tu na nkurimdie ni nyina emra enti special winning bonus Kotoko ever since Nana bai Nana Penkra bai every 4 games he win it twice bia osamo special winning bonus na uhwemu a ye ni vision no Nana so atia banimu
asate akonachi sie ne nchemu nie sie she vision na che se awini ato aso 3 obemu mu special winning bonus she vision next just special winning bonus sa akosha duana na just special winning bonus instead of so 4 no ye twen aduana de no na na se da bi and then recovery no ho she nkwada ne nkran ne ade abia kama mpanyifo ni nyina and no se da bi Wednesday mo she vision for na instead of say ye twen 4th March da bi mo special winning bonus be ma mo e wo curb on sa na ma ko dru kumase afi mo sa sha duana me di winning bonus so say p mo so me sa the special winning bonus e be kama ho nti adwuma na si shagye de ai eno ano no aduane so ayi muna nti we de hye na gye eno ano eno no nti achitafo ye de na ese ye no makwa recovery na wie 1 hour recovery community 2 now Vision FC for no so be so Tema New Town wo mo so eye training anopa ena wie wo mo ye training so mo do mbibi na bo no ma mo bia ayi gidigidi eye classical ndi oba e classical na e pokikra wanti so de oni ayi matcha ha nti o mo ye training ne mprenu ne na me di adom ochena o mo so be training na e mo oden pa na o mo so ayo mo final assessment na bibia tumi akoso ba enkoso ma wo mo be koso de amasante Kotoko kunimdie kwan so na bibia tumi akoso ai no enchemu ai de ma in a team for ewo mu na sisia no yemfa nto animu se goalkeeper Kamara akakopim e obia ye friend se Morocco akodra sumjim nti Benjamin Chum ene Aziz Dari omo so ani abre Arnold no edo manim eno no na ene Vision for no so ye training no goalkeeper Kwame Aziz wanhye da nya nwia ne sa nso nya small no kakra bi eno no Kwame Aziz eno nchemu amde ma obi si na kizito ade na ambo Vision for no so edin maye ebi ye twra ya na de yinki gumu se ne be ya no so babua okay wa upe Vision squad ni nyina no mame embo ma edemani ma print Kwame Aziz ekon goalkeeper ho on na training eso wa anche da enwe papa ba nye gidigidi bia ena crash your friend say kusi na asante on na yom captain otasha number 4 TGC asante na kusi ena Daniel Yemo ono hye 7 JC Kingsley Apia hye 13 JC Saman Mohammed hye 18 Joseph Badu hye 20 JC Rejwan Ali hye 21 Emmanuel Sanja hye 27 number 30 Abdul Nasser Sumaila number 45 Frank Dombale and number 90 JC omde akase mu David Ofori ebiem Godwin Ametefe nyepe Ametefe hye 26 JC number 4 JC Maso Kwaku Sensa and Sharif Mohammed Idris hye 24 Meshak Sowa agitation number 2 Set Sophia agitation number 31 number 33 Hamzata Ataibu Hamzata Abdul Rauf Suleiman 41 number 31 Jesse Nana Kwisiamwa and number 88 Jesse Prince Asante tinkofo ne no mkoboda ukwiada je 3 points no omu besu Tema New Town omu ye training na kamechina wo so beyo first choice goalkeeper a friend say Aziz Kwame na wan hye da anwi bataye short ba ku bi na grip no but sorry ye ampanyifo ahwe na omu se oyo okay a eno so entwe my dema ye na tiefo ewo ho nti ye wram so de achita prepare from country ye dada ye Vision Wednesday ni se ada ye nyina akọ bayara na yakọ akọhwe amana ye fe kama se Donzo na ni abre kasa no wusua kasa ni gina yie bofa ha pass to ha ani ade no ti se ni nyina wusua na yemfa seda no bi mai must from pon any players no football tree language no wusua enya fe no obebu be but wusua de wokọ ahwewachi eya ahwe won sa ne ma no mo kire no ampanyefo ni abre pa ye so se we improve kasa
we yɛ nkɔmɔ asisi amadi ɛwɔ krɔbi asante aso ɛyɛ a ɛno nso mede to anim nti we improve na kasa ɛno te sɛ kasa no pɛ na ɛyɛ problem o ɛno na ɛyɛ problem kakra ama ɛsɛ akwasi kɔ a yɛ ano akɔgyina nkwanti a wokasa akwasi bra na akɔgyina nkwanti a ɛno na yɛ ana ama no akɔ ha adwen nti basisi a we improve kasa no mu kakra ɛnya fa pɛ ɛnsi boɔ so bio onim go hyɛ rough na fa na ɛmfa na radio ne fa deɛ a rhythm na ɛfa a master wobɛbɔ nsɛm so ha yi a na ahwɛ a yɛbɛtɔ no wokae channel yi a so na ɛtɔ donzo sɛ mokae a morɛ afi a nti yɛnhwɛ ma ne nsɛe yɛbɛhwɛ ama no ayɛyie deɛ ɔpa deɛ nso akɔ kɔtɔkɔ no ɛnyɛ naborɔ nti abusua on this episode deɛ mede brɛw ɛfa recovery a kɔtɔkɔkɔ yɛɛyɛ ɛna vision fc nso training ɛho information ɛna mede brɛw saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛno nso ɛɛtɔ dwa ɛwɔ mu ɛkyena yɛbɛba ne yɛde vision fc tactical plan abrɛw tactical plan a ɔmde bɛhyia kɔtɔkɔ nti ɔfazito sɛdeɛ ɛyɛ no daa ma no yɛbɛsa ayɛ biem na opponent watch biribiara kɔ so mene ne Derek Saint Kizito thank you so much sɛdeɛ bia wohwɛ yɛ but mpanyin sɛ menkɔmi kyiri mu porɔ nti sɛ wowɔ biribi a wopɛ sɛ wo ne yɛ ɛhyɛ idea wɔ ho a wadama wohwɛ GH live deɛ na wabɔ mmɔden na wafa yɛ number na da aseɛ hɔ no ɛne ɛreli kɔ no wofa wowɔ question wowɔ suggestion ɛnyɛ atɛmdidi ɛnya yi biara sɛ deɛ ana keyboard gangsters ne bi ani abrɛ no nya abɔtrɛ wei nyina yɛ show na yɛyɛ yɛde yɛyi na yɛ by way of yi wowɔ biribi na question bi na apɛ sɛ yɛdi akyire ma wo ɛwɔ Ghana Goodie kwan so mostly the Royal City Club a wofa number na menua mombisa asɛm wɔ yɛ asɛm a me player wei wɔapra ne ho te sɛ sɛ na ɛkɔ me ɔsɔgyesye bi ma kɔtɔkɔ mpanyimfoɔ me ne mu bɛdi nkɔmmɔ wofa number na yɛde wobɛto so ne yɛ nyina mmerepɛm yɛdi nkɔmmɔ na biribiara awie pɛyɛ mede Derek Saint Kizito thank you so much for watching thank you so much. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?